Yeremia ti aduanan nwotwe. Moab de se asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Ne bonue efrise asɛe. Kiriataim ani awu, wagye. Abandenden no ani awu na wadwiragu. Moab ayeye biara ni hɔ bio. Watu ne ho agina bɔne. Hesbon hɔ sɛ, mommra ma yɛntwa no na anyɛ ɔman bio. Wo madmen so, wayɛ kranana, afna di wachi. Esu ne firi Horonaim, ɔsɛe ne abuo kɛseɛ. Wabubu Moab, emu nipa nkuma ma wɔtenteamu. Na Luhit afroyɛ hɔ, wɔde esu ara nkoforo kɔsoro. Na Horonaim asaneyɛ hɔ, ahohiahiafoɔ te adwaadwo gyegyegyeyɛ. Munwane dwane ma mo kra mfiri mu mfi. Na monya sɛ ɛsrɛ so dua a ɛso ayɛ pataa. Na esiane sɛ wode w'ani ato wo nnwuma ne w'akoradeɛ so nti, wo nso wɔbɛfaw. Na Kemos, na asɔfoɔ ne n'asafohene abɔ mu afiradi akotu kuro mu. Na ɔsɛefoɔ bɛba nkuro nyinaa so. Na kuro biara remfiri mu mfi. Na monhwɛ ayera, na asaseta nso asɛe, sɛdeɛ Awurade kae no. Moma Moab ntaban, na ontu nkɔ, na ne nkuro bɛyɛ amanfo a obiara nte mu. Nnome nka deɛ ɔyɛ Awurade adwuma biara, na nnome nka deɛ osanka n'afena firi mogya mu. Moab atena ase dwoodwoo firi ne mmɔfra ase, na wada ne puo so, na wɔnhwie no mfiri adeɛ mu ngu adeɛ mu, na ɔnkɔɔ tukuro mu da. Enti na ne da aka ne mu, na ne ho hwam nsakyerɛe. Enti hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie. Sɛ mɛsoma atuefoɔ aba ne so a wobɛtue wɔn, na wɔhwiehwie deɛ ɛwɔ n'adeɛ mu agu, na wɔabobɔ ne mpɔre nso. Na Moab ani bɛwu Kemos ho, sɛdeɛ Israel fie ani wu Betel a wɔde wɔn ho too soɔ no ho no. Ɛyɛ dɛn na moka sɛ, yɛyɛ nnɔmmarima ne akofofo a wɔfata ɔko? Wɔasɛe Moab, na wɔaforo kɔ asu nkuro mu, na ne mmerante a wayi wɔn no asiane kɔ okum mu. Ɔhene a Asafo Awurade ne ne din no asɛm nie. Moab sɛ yɛrepempɛn so ba, na ne musuo reyɛ ntɛm ba. Munyam no, mo a motete ne ho nyinaa ne mo a munim ne din nyinaa. Monka sɛ, ɛyɛ dɛn na dua a ɛyɛ den, poma fɛfɛ no abuo yi. Sane firi w'animonyam mu, na tena sukɔm asase so, de bɔn babaa a wote hɔ no. Na Moab sɛefoɔ atu reba wo so. Ɔrebɛsɛe w'aban a ɛyɛ den no, kogyina kwan ho sra. Aroa mutefoɔ, bisa odwanefoɔ ne deɛ wafiri mu afire sɛ, ɛdeɛ na wayɔ. Moab ani awu, na wadwiragu. Muntwa agyaadwo na monteam, monka no Arnon sɛ, wasɛe Moab. Na atemmu aba asaseta no so, aba Holon ne Yasa, ne Mefat, ne Debon ne Nebo, ne Bet-Diblatai, ne Kiriataim, ne Bet-Gamul, ne Bet-Mion, ne Keriot ne Bosra, ne Moab asase so nkuro a ɛwɔ akyirikyiri, ne deɛ ɛbɛn nyinaa so. Wɔatwa Moab abɛn, na ne basa abu. Awurade asɛm nie. Moma no mo, ɛfiri sɛ wadi Awurade so akokurokosɛm. Na moma Moab nyantam ne fie mu, na ɔno nso na ne aseresere deɛ. Israel anyɛ wɔ aseredeɛ, sɛ wuhunu no akorɔmfoɔ mu. Na da biara a woka ne ho asɛm no, wowosowosow ti. Moabfoɔ, munya mo nkuro hɔ nkɔtena abotan mu. Na monya sɛ abuburo a ɔyɛ ne buo abodan ano nkyɛn mu. Yate Moab huhuru a wahuhuru dodoɔ no. Na hantan ne dwɛ, ne n'ahokyerɛ ne n'akoma mma soɔ. Miara, Awurade asɛm nie. Minim n'ani ɛden, n'ahohoahoa ne ne nneyɔe yɛ atorɔ. Enti mitwa Moab ho adwo, na mitwa Moab nyinaa ho adwaadwo. Na wodi Ker-Heres mmarima ho aboobo. Mede Yaseresu no bi misu, Sibma obobe. Wo nhoma atra ɛpo. Akoduru Yaser po ano, wo nua bateɛ ne wo bobe abateɛ so na ɔsɛefo aba beguo. Na wɔhwam anigye ne ahurusideɛ afiri mfupa ne Moab asase so. Na matwa nsa to afiri nsakyi amena mu. Wɔrenya nsa mmɔnye so. Wɔbɛbɔ agye so a anya mmɔgye so dwom. Wɔma wɔn ne so firi Hesbon, nteam no mu kosi Eleale ne Yahas. Efiri so a kosi Horonaim. Sɛ mfie miɛnsa na ntwibereɛ. Na nimre mu nsuo mpo adane nkyɛkyerɛ. Na metwa Moab mu, Awurade asɛm nie. Deɛ ɔbɔ ɛhye afɔdeɛ sorɔnsorɔn bea, ne deɛ ɔhye aduhwam ma n'anyame no. Ɛno nti makoma gyegye ma Moab sɛ atɛntɛbɛn, na makoma gyegye sɛ atɛntɛbɛn ma Ker-Heres mmarima. Efiri sɛ, ade a wanya a wɔde asie no ayera. Na etire nyinaa so apepa, na bɔdwesɛ nyinaa kuku. Nsa nyinaa ho ayɛ nkama, na ayituma miamia asene.
esutue ara nko na ɛwɔ Moab adan nyinaa atifi ne ne mmoro no so na mabɔ Moab sɛ kukuo bi a wɔmpɛ Awurade asɛm nie sɛdeɛ wasi adwiri no sɛdeɛ wosi twa agyaadwo sɛdeɛ Moab si de aniwuo dane natikɔ na Moab adane asredeɛ ne ahodwirideɛ ama wɔn a wɔtete ne ho nyinaa na sɛ Awurade sie nie hwɛ ɔretu sɛ ɔkɔdeɛ na ɔtrɛ ne ntaban mu ba Moab so wafa Keriot na wagye nkura a ɛyɛ den no na ɛda no Moab no mmarima akoma bɛyɛ sɛ ɔbaa a ɔda ahohiahia mu akoma na ɔbɛsɛe Moab na ɛrenyɛ ɔman bio ɛfiri sɛ wadi Awurade so akokurokosɛm ehu ne eku ne kantankora dawda wo a wote Moab no Awurade asɛm nie deɛ odwane firi ehu ano no kɔ eku mu na deɛ waforo afiri eku mu no wɔde kantankora yi no na mede Moab asotwe afe bɛba wɔn so Awurade asɛm nie Hesbon nwunu mu na adwanefo a ahoɔden abɔ wɔn gyinagyina na ogya afiri Hesbon na ogyaframa afiri Sihon mu na abɛhye Moab abɔgyeɛ ne hooyɛma no mpampam Moab due Kemos man ayera na wafa wo mabani nomum na wo mama akɔ nomumfa mu nso mede Moab nomum bɛsane aba na edi akyire no mu Awurade asɛm nie deɛ Moab atemmuo no aso ne ha